Okomfo ye na wie ebrem odoma nkoma de beso amatete atempon no ebe ya adwuma wo be ka asema che wo Sumsum mu enkom hyemu bɔhye ebe kakra sori nyina be kɔfom asofo nwuma nyina be kɔfom enkyere bebre enu nti na bete sofo bi apagya kukuru nansa pepe prim onte ne nkabiem na foforo aba na sofo bi apagya gim onte na foforo aba onipa bi a wo bewu a bɔne a wadie papa wa ye wabra ba wabɔ saye papa saye bɔne eyi kyerɛ te se video enu nti na obi bewu a na no akatum dan na onya akɔ be ka de ohu nani so nanso na no na ayɛ akatum obi bewu a wokɔto se ɔda hɔ a bo se wo su obu a no ɔbɔ ne nsa no na ya dey akatum fi say ya bie nani ayi bone papa e kwai ni ablabo bebo ye nyina atere no ye ade mama mamu nyina ha ade a che ba ko biem ade a che ne se de che no a mo somfo mo ade nyina na o ya de kese asuo kronkron Tano Komfor Tano bu asie Komfor krachi dente Komfor asuo champamene kwabena Komfor Eshia Okomfo Anokye, Eshia Rakusika Komfor, Eshia Samanshia Komfor, Eshia Bla Komfor, Eshia Senya Blaka Komfor, Medibesia. Olena Bla falling in Kote and Kote Pimper or so, me trasupe, Medamase, Sebi, Mabobi Chidom, Mumpai Bopa Mobomame, Medasotiasi, Adiachi Abakosem. Adechi wan no wadi afe nkyeleba na nso ntu ni pagina adekye enkyeleba na nso adekye bia so wo mu nsem ti adechi wa no wadi afe no wada utwe dia mpon kwa me ase wada onyankopon ase na wakai nananom abosom ne ensamanfo sempo omabo ho ban otamfo firi sum ene nhyehyɛ nyina mpo woda so te ase afe akwa apro abeto yemfa ase da mo utwe dia mpon nyankopon ba akopɛ ade ya na ye Toto bo sunyam kupo to nsi obo wi obo hu ba hamba no ba nom one 2 million monyam nyina ne dia God is one onyame ye ba akopɛ se opɛ se wo mpɛ obi se ebi musum nyame osum nyame foforo ye ka nyame foforo nyame ne hwan nyame o ye sei nyame ye ba ako na ni nyankopɔn ohunu nyame da tabi onyame ne me ene wo ene wei ene papa yi Obonsam unim no enemy enu anyway ye kase nyame a nyame ne hwan wo hunu nyame da nyese nyame ni ho nyame wo ho na nso odoma nkoma bo ade oborebore bo ade no obo bibia ko wie pepepepepe odo onipa gina ho se ono ankasa ena odi nipa to abode nyina na no se enipa na abode nyina no enye bone ene nkekaye ene fi ene adwem bone a enka onipa betimi ne se body agoro abra wontimi nka no ko onipa betimi ne osono edi agoro abra sebe ompem no onipa betimi di nantwie di agoro se de sese de fata nempo abo wo mpo ko onipa betimi ne nada edi ne tiato so na ene bibi ena mafi enkekaye adwem bone atirimoden pesami nkumnya ani ahantan fi kankanti onipa hunu wo wa wodwane fi so wonya no obeka no onipa hunu se ba wonya no fi so obeche no onipa hunu woni na odwane fi so wonya no obemene no onipa hunu wo so na odwane fi so nam no otietia no a obewu nempo onipa da sani hunu abo wo a odwane fi so wanye careful wo ne be dey ebeka no enam de efintia na se fi eni ye ho na se odomapa ena ye adwuma de a ene na kame ya se ye betimi ne muadoma nyina di agro sa na onyankopɔ bo wiase nyame de muadoma nyina ma ye se ye ni so na emua no de ye se ye de ne ye dibi de ye se no ontre no otra ma aduane adi na wonse adore ne atena te se sebe abode pepepe na wie peye na bone ne nkeka yenti enhira ka onyankopɔ di nka na nanum din se medamase asem binti meda na duru me bia me da na mani kum na masom dweme anya bia akora me woni pa maako be se aduasa be me ensa 33 ya watuma frɛ me se nana ena mo nkyerɛkyerɛ wafutuo nti ene masesa emrantie me anu bi frɛ me nana yakɔ Nigeria yakɔ yesikaduro yakɔ ye hone me nyina wie akasa ka ebe bo ye ho akɔ ye bibia atwam enam nhyehyɛ ne adwene a ni adwene mu dɔ ani afutu papa wo de maye ami ehunu se woni pa
tia asase kura ble na wie enya papa se wu mpa na wie no kwakwa mo che wasama do a wo twen wa ukohuna mane na mposi enya sika nyina awie mpo na edigya yere ne yema ye de nome ato yema so fisi amfa kwampa so fisi onyankopɔ otua ka kosi awonto atoso kosi onyame hyira o hyira kosi awonto atoso kosi enam senti na sikadura nke akɔgye Nigeria unti ofutuo papa nti no yagya yasesa ede na papa sei enhyira nka nyankopɔ di enam saade we nko nti no meda mani kumfi sɛ nyankopɔ ne nananom na meso ama afutuo ne enhyehye ne adwempa ene asɛm emu tie emu da ho ebo nipa ma ne twene ho firi bɔne ho ebo nipa ma ne twene ho firi bɔne ho ebo nipa ma ne twene firi bɔne ho ebo nipa ma ne hunu papa ene bɔne mu nsonsuye ebo nipa ma ne hunu papa wieye ene bɔne ne wieye mu nsonsuye nti no onipa da sɛ ni wokodi awu wasakra wasesa eno na mo Bible no say sɛ obofo baako sɛ be okra baako esakra na asoro obofo mpempemani ayedai age o se de wadware no ohia na ase wohoro o se hwan na sɛbe owo moa mpempem na baako bayira na wonyai dodo no ho enkohwe baako no efiri sɛ okra ho hia manipa Bible na semo kan na nanom ne katu wo efiri sɛ nanom kyerɛ dɔ o kyerɛ koreye o kyerɛ nkabomu o kyerɛ ahofama o kyerɛ tema o kyerɛ atenka kwa ye nipa da sani be fa so a obebɔ no bra nti otu no man na no fo dasuom anadwobrem na otu onfo na okasa kyerɛ wo a akora kwaye bɔne a obohu fi sɛ nananom de hu asɛwmu esoma hu nim so nim no enwie pɛyɛ enti Kristo so nwie pɛyɛ papa enkremo so nwie pɛyɛ papa efi sɛ so nim eno ana sɛ daakye atemu da mi wu a mi kobu akonta kyerɛ nyame enti obi di bɔne a wonsuro asɔre akyerɛ sɛ bɔne bia bɛyɛ bia no sɛ ɔka mfom so kyerɛ no a oyɛ trini ni sɛbe oyɛ trini ni sɛ wɔdom mfom so nyina bɛɛ dai ɛbɛkyɛw na wakyerɛ firi de antie nyina ho enti obi yire kura sɛbe no akɔfa no okodi awu owie ɔsema sakra obi di bɔne afiri ne mɔfra sɛ de kɔ nkokora bom na wie yɛ bɔne bedu no ɔsema sakra mɛkɔ asɔre wabrɛ nyankopɔn bɔne ɛte sɛ kotwa empepada sɛ de kotwa ntimi pepa saa na bɔne ɛte wote sɛ diai obinya hu nsusuanso na afutuo kakra me de bema mo no ene enhyehyeye ene dwumadie ne adesua ye besua no me hu se akomfo ye wodaache nanso beduru mebi no ye ni monyam nyina ebekɔ fam ye na wie ye brem odoma nkomade akomfo ede si ofiri tetentere de no efisa wiase ye kwa na asa besi nachi wiase kwa na besi nachi saa na odoma nkoma ba ade atie sabe udi nsuo go cup mu a ye friend cup no a na nsuo ne yema yedai ebuso na tirigu ade bia be bia no o te sɛ de bɔne na wudi a enkasa no ano wawie ma yen kokom na wie no ebebuso sa wo ye papa so a enipa da sani nyi waye ye bebu kwase a wo ye papa na wie bɔne wo ye papa na ye yu bɔne aye wo ye papa na akɔwie bɔne wo dwe nipa bɔne na wie ye mpo nipa ntia se na akɔwie bɔne na nso wie ye ble no ebebu so ama no kura na wo ye no papa na wo ye no kura na be dadi ama odoma nkoma pagyaw ete se kane a esi bepo so a entimi hinta na be hyerɛn akɔwie se afa na nyina no enhyira nka Nyankopɔn din akomfo ye na wie ebrem odoma nkoma de beso ama tete atempɔn no ebe ya adwuma wo me ka asema che wo Sumsum mu enkom hyɛ mu bɔhyɛ ebe kakra sɔre nyina be kɔfam asofo nwuma nyina be kɔfam enkyɛ ni bebre enu nti na bete sofo bi apagya kukuru na nsa pepe brim onte ne nkabiem na foforo aba na sofo bi apagya gim onte na foforo aba me ka asema che wo eye enhyɛsode a odoma nkoma de ema nipa san ebo nipa nkaye ebe kakra sɔre nyina be kɔfam na nananom sum na ebe pagya na emom ekwan be so a enkate bɔne ba ko se beduasa wo we nkate na ba ko apra de aka nyina beto agu je oto boase di apra iri firi ho onum be ye onwuno na ya na ma wure ho na me ya na duru mebi mpa na sebe kaflache na ya me ya sebe ye komfo o hwese de empataku ya fa wo dwantere nwoma de adura ye ho a ya da ye ho nwa ya be fra nwantin ni mu a omo ye empataku a na wure ho na me kyerɛ sɛ ene over 80% nyina enya komfo yakwade gye ne ma bɔne edidi bɔne obi yire kwa ro de kofa no
mola chantro ke kansama kase edi hutu ni paso no o jinkrofo sika fa nkrofo girenom obon nkrofo apo ne bosom nka oni hwe wo se me bosom se oni busum bia oni sunsum bia akwa edi nyini aba TV so Instagram Twitter YouTube Facebook hwan ne de mentimi mu bodini ene empo TikTok oda sanity better TV so no asesa ne ma bebra abego sa me busum nie busum wey busum wey mora shame ogu honi mase enne na bibia na nkansa na oda sanity de be hunu se busum kura ni no opri na chi ansa obobrim na ekokuamude na me mateo na mdo bia ko wura Tano dem se betwa Tano awura de nyankopon minni adwene masai minim de na me wode minim sunsum mfa so eye hintade ntino na sombu ntino na nanam sade we de sombo ade a enwanwa eye nsankyerane na tumi wom na nwade wom na hunsu wom na suro wom ntino esombu ntino fe no bosom esombo ade we sombo eye bosom nanso ne wohwe TV so wohwe ne me ekoso a oda sane tibi sane ma be go bosom sa be bosom nie bosom wei oboa enema no bi ho a egu okuntan tumi bi anim aduro bi anim ye ka sunsumu a aduro a nya aduro ne bosom na wutwa moja atwa mmoa ade agusu ne niema ne ade a woye no ye ka duro a tina mpanimfo se akom ne aduro ne de yi aduro ne se obi yale watima sane ade o hawdo obi so wagina firim abayifo okum obi wakogina firim obosom ebe kire bayie obeye niema obeyi nipa afiri o hawmu obesue nipa ekomu ndua nkonua da no tiri so na na komu nua adweno obi be so otukwai abonsamfo otete no na wagye kwai na ma no uwi okoyi ni tiri musuo akonkwanta so akodane nkwanta akoyi saraka de ama moblofo ni nyanka ni nwisia ekwam ada ho ene efe no sunsum obi yale wasane yade minu amechia o na minu ameka sabia musebe nyaado nya afi na mbesimi ntoma ahata abonten minu bia sabi owa kontuomu ekuro tu ni nan eburu mfie de ho asofo ahodo agini sika akomfo ahodo malama ahodo kramofo ahodo enipadom onam owo ntwetwe se nwai omo a edada no fa dollars se bla fa se bla nana no madawroma ena men kire na obi di mi hu adanse kire no nti hwe ne yare me ye nuro koma no me di no hu ja ye protection bambody ma no oyi ewi akire no oba Ghana ha ebedwale aduro ni ade ene ekula atunu a enguda eburu mfie de wo ho ni no eni kuro no ewu ama na no wabeda ase minu ya mechia wo enem de America unim de ameso America nya afi na mechire pusama kese me na me ye wei me ka asema kire wo seka aduro eni tumi eni sankyerene pa si e wonders ya enka meka cho se me bi nyankopon seka mora si ye bibia mani papua behwe amani pa hu sei ene na ada ni kontompo sem pa dia enka nipa me ye o madwuma blochire ene ni pa ba mi fi o Ghana mem wadi am wo ene ni pa Tano fi a every present day da bia me ye adwuma no ka meka cho ka metuma tolu pre be 1000 nanso so enam no kredie ene nanam akwai ene suru am wo man hwe ye mehwe me nkwa man hwe ye no me beba me maso mi wo achi me kokonya amane wo kwakua mochie nim edim nsa abom yem etwa adwado a ene awie ye da senya no ena ka me se me nam kwan nkrofo ye bia ka me ka cho se be fie ha Tano fie ha enka entamo fie wa nyina ka meto lupre aba besia na nso so mempe mitimi ya adwuma the whole day ka prekwa ne bi ni me ho obebi sa me nkola no eni bletu oba Mandela obafia onim de America kosie obi yale mpo mitimi de bisika mboto misika ya ade no ma no e man ho to no ebe wi akire mpo no o man mpo no abeda wase enso sabia mu se benya ado de obedua no eno ana abetwa menya no hwe menka no hwe ne yi busuma be gwabonten busim wei enso so pa obeko pa efa hin kosi hine enne ye nuanum akomfo kwaye faso eye niema jinkrofo nsem sika pa brochirefo ene won egu ha
ene adwenkase ya de tu grofo trimu na wo hwa na ya brehosem ya na wie ebile modoma nkwade be so tete atempon no akai e de agira wiaseman na enso enkate proye abefrafra mu akom ye nkom mpe sika wo ye nya ye mpe ye kom omanti ukom omanti na anya yi a no wakom kroti ukom kroti na anya yi a no wakom obusuati ukom obusuati na anya yi a no wakom oyire no mati ukom oyire no mati na anya yi a no wakom wo komfo no wankasa wuti ene me kire wakom ase enso so ne sikanti odaseni timi hye kompone ensem animu ye womu timi betwitwa live betna YouTube Instagram Twitter YouTube hwan Facebook any TVs ahodo aba eno he TV ahodo ewo Ghana mem ha bie kohwe niema sabe ensem fu a nkofo die oh fesika we bejiska me oba me yeska we yama me na me busum yesei me na me yesei me na busum yesei what do me yeni daache ya wie papa say ni na nanom hye no sa na nanam no atwa asande to ho akowie se obeti betra TV so me ye komfo me fie nie me japade nie mo hwa me cars mo hwa wei ma ye wei mi woska de ben de be wo ska ene azan na wo ye no ene ska na wo so wanya no ene agya adwuma ne ye jai ekoya wo so wanya ska no wanya ska de ene jai na sabia mu sabenya ado sabe kafrache ukum wo so no kora obetonam se ukum wo so na obetonam fi so wi a onwem fufu ntakra onwem wo so no ne men no ne bodi no abetua onim we de ani a ebesa na abetonam eba ne say ene obleko de gem ye no ane say na amen afo ne hata ana yefi ene yekosie kwatre kwaso obema ntoma afiri a tie ne din ene terms ya aba no azanfo kwatre kwaso obema ntoma afiri a tie ne din konfo bi so obetuma boa am wasifi a ne fie otimu te say ka be no otimu ede agapade no malamfo me ka asema kire wo ye kromfo wo ye azani wo ye ndadafo wo ye kromfo wo ye typical armed robber wo ye pataku ana adu odwa nguma adura ho e ma me ka asem kire akomnya sika wo ya papa no ye nananom ye nuanom akomfo bi kutaduro pa enso mo tete miamia bi a sebe ukọ na busumfi a aweho enso waduro efi se okai tete atempon no eduro nye fie hyepe eduro nye ka wutimo na mum sunsum atumu a edu ye twuma fledom jidom kadombom jinkonua na ade so afiri ani amane efiri adasaman so ene efe na duro sika wunya ya wudi asifie le hyepe no ebia na ye mora ebia na ye azan ebia na ye kontompo ebia na ye nada ebia na ye kontompo ne na blabasem ebia na obi godu bi na akwaje ye na ade ye hyepe ebia na wo bokro no bi na dada obi ji ni sika ebia sika ni bi na wo sika ntu dada na sama me mewa me ye ose me ye sei wo ji ni sika ji ni tu no wapam na amanako ebia na obi ka wotimu o fa nyansa kwa kana sichi kwa bi so eya azan akofa wo secret bi a wonka e de koto ka anim e na ade hu to no so e na age ka kese na wotimu no e di fini nsam abra wan filipem enye na komamu a na mi betua wo kapa no abetra TV so kwatre kwaso obe man to afia atendin konfo bi so obe bo a hwe ba bi a wote wo ye kromfo wo ye konfo wo ye kromfo eye kromfo ena oba no kromfo ena wa change words no ena wa no kromfo wo ye kromfo ena wa dane kromfo no ena ade odi aye akom kromfo on se ben wa dane ho ena ade krono edi diawuo di bonkrofo akrono di dada nkrofo
Jiwon japade, jiwon sika, edi hu to on so. O tin sembia na o sia fem na o wira ho. Because of money. Ija. Lazan. Mora Okomfo. Kromfo. Azan ni Kromfo. Typical armed robber. Also ya Okomfo. Akomuka say iska. Obeto na no. Obi kom mpo agi dini di nya iska si ablosa ya japade a. Emfiem duasansi anie. Onyankopon na nanamu pagya ame. Eni mfie mpo enum mpo. Vise obre echi ewo mfaso. Ya dua ya do me kwabna kase me kase ma che ma do. Ana madua, ana matutu ho. Ana afifie, ana matwa bidie. Enti me se me kuta elupre kura obi oni me no enye no nwa efise nye ne emfie a odomanko ato no nsafla me ade me be ye Okomfo mpo no. Sa mfie no eye obi mfie a wo so de hoahwa no so wanyini. Enso ne enu na nsa. O te se wo ye Okomfo a wo ye yie ka kese eda ya kese menka asabia enipa nyina obi anadoma kyede se nyame na de ma wo de a mini hawo se ye kronkron na de adwuma de a mini problem o menka asanya wo nyamom ekwaya monam so a ebinom wo de jimprofo nsem sika no wo asudie wo kokko amuchi anim asudie kese da wo so o bema sika na wo pani akasesam na wo ye no de wo pe sika de ja no wo ye no ma no wo de asudie atom so da chi o efiri se wonam kwampone so awudie kwan so kana sisi kwan so krono kwan so nada kwan so afa patakunguma ene se wona ade odwanwoma akata so ne ko ba ne sei no da sanity be 3 TV so say kwatre kwaso obema antoma afla tie ni din etiefo mu tie ni ye na mu hwe ni ye kwatre kwaso obema antoma afla tie ni din Okomfo be Okomfo bi so obebo amu ayi a ana wadi ya na ho atowa hwe ba bia wote e fa hene ne kosi ya me papa Okomfo ya jamfi be kom ya gi asanteman esi wo Okomfo yi wantwi bisa asanteman Okomfo yi jamfi pankonu kune oboa ene e fa se duro mu aduro enso sabia bu sabia nya ando wa anya hwiu odonipa kanipa bom jinipa nkwa hwe pankona dabraka sabi me nuanom sremfo dodo no eguo emu agawofo o ma enwu gina me papa ya jamfi boa won akwala esura ka no o de ne kona no ho ato no he yade ahodo enema ahodo enso papa ya jamfi ade a wo ye ya wantima nwie no emu nhira na odoma nkoma se me kwabla kase me metoa so na meye so otwa asabone a enkasa amre nya ne se mete ase ya me ne mo kase na kwatre kwaso be man to me flat di ade a me tai kra ba akono no na nanu bu sa be we ya ye bu be we wo ne kwan so ye bu be we e de kire ye nananom ne ye manom e wo ne kwan bi so o enye sa kwai we so fite sunsum sam ye mfa mpesika hwema me ka sam kire we ahama enuro enhoma ni nyina ye de ye ya ahama enuro enua enhoma nyina e sunsum o e nipa ne ka say nipa obi ntiase entina ahama eni nua ne nhoma no ye wo oba ene ye wo bema ye wo nini ene ye wo abede ye wo nunum nini ye wo nunum bede me ka asema kire wo enua ba esam ho nyina ye wo ba ene ye wo bema ade ntina kan nyina so ye wira ne wo ba wo bema omu nyina ye nipa o kwoti ahama bi ede abesa yade ahama ne kire se yade a wo de kosa no ense se wo giska akogiska ahama ne nyadai enya adwuma biem hwa me ka asema kire wo eduro wa Asante memu hapa tete eduro ya na nanom de ko sa agi Asante mesi wo obi ka se eduro ni Asante memu oboa eduro wa hapa na ni ma de kro mora adwembone sikape etirimoden afofrope pesaminkumnya enti Asante eduro nyina ya dai akofom nyeza eduro na ni o okoti ahama bi a ahama na ka kire wo enteme no wodi enti o se enteme no teme awodi enti o se teme enteme no ate no wodi be adwuma be adwuma na adwuma e be ye ne sei adwuma e be ye ne sei ense se aduru a wo ye nipa no o charge no empo be gi diskampa ma nipa na nkasa firi na komam na de obenya no wonya dai on fama wo ena sikapa ne ani brenti ni komo ni bre ene akatesam ya hanta ni dwe
ka kase apesa otototremu efia kase apesa ogisie opesa nipa bo okukuruba eboje usunti no waje nipa ni sika esa eduro no akoye ho achi wode ni ntino anya adwuma na afi woni maguase ewie akire ese me ko Asante ni Okomfo bi wono anya adwuma eduro ni Asante mem ha eye kwaya enipa woda no Okomfo no malam no dunsine no sofo no okotiye emane ye se woye de ye se woye waye ntino ama eduro na yedai abutu eni ntine se eduro ni Asante mem no na me kwabra kase mitwa ka cho se eduro e wo tete no me de ye adwuma eye adwuma so mane ye ifri se mani mire obisika nananom nkan nananom sia nananom se jetaku menyema ne mro so free se meto no me nkwan ekota me no magina ho sesi ano me ye apenkwa apewuo metrase wa asetena papa ye sitie wo nananom kwan so kai tete atempo no kwai nananom fa so ene kasa okasa kire me a menyina che na mabon chance fufu ye kasa obi abon chance fufu a wo fu dwono no nesa me fa kwambone so a me nkwa ya penkwa pewuo me nche to na me kro ifri se open ntamu a ubedi ni mu no so obedi ni mu no so a eya mango anka kwadu abrobe eno na nyankopon ahye da ano a sikani brenti me bosim we bosim we ena we de o de asem komano a ni wakum we de o de asem komana no ayesei no abodam bosim we de waya na ye na se okwada obi do ka no wontua na bosom no udi ade we ma no a no akoda nipa ne ka nipa ne ye na anya ya no wakum mora no abeka we ekuma sema wo ka no wagene o se efe wo ma nipa hu sampa enam sika wo penti na nkrofo obi do obi ka enam sa asem we aka nti no odimnika ba wo buna jiska e de atoka asifia usika no anya akono tom ma men ka asem kire wo usika ne sika fi yezisika sebo men fi na kan e wozisika kankan nim na emum sika enye sika pade nananom se eye sika fifi se awieye eye bone obi ngui enso ana obi oda ho ongui minimo obi a oda ho na ne sebe ne hwa enyina apro ada ne moa broka minimo obi a oda ho sebe oba sebe kafra na se nyina adore moa enam bone nti ongui yo wati ase enso ne fa apro ene sika ni kwa na yafumfa enti akowie ba bia enoko police station uni sika yemu police ni kura obi adu boni a wo kwache no kura no eya asem bebre ba bia o de kokoto a ba bia o de kwa himfi a ye hemfo no so fa asai sika nti ba bia de be fa bia ene enu anama sofo kura de ene na me nanka enkoma kese ya oba no ofa o ma se bebe o ye cancer no o kan ku tu table so lo de kunturu ho no ofa no onke onwene ho fi se enipa fum pesika nipa fum pa fefede enti nam se enipa pesika enti no ene o de no kure so o de ye wadwuma o bre yie obi aba wo nchen ne wa che ne kwai kura so o mefa so no esansa wan charge anyini sika bum no ade a wo yama no mpo omuso wo ye nipa na emom obefiri no kura ne kwan so akọ obi ho fa 100 million mra 100 million no oboye no onim se nipa ne ya de kese ama no ne nipa de adwen kese wa chechire de atoro so se bam odwere num aya abo akire no afi na japade kura obeton no de akoma no nipa no so nam se kontompo azan akom no wo kom nti no watoto kasa kese wasifia kese na se meme sebe mobloni a medina nanom atete atempo no so na me nika na sebe metibi hiam se de betimu a na abeka kire meme se me komo me wadura anka me wosika na me ka kire se uye kromfo uye azani uye typical amroba e wa asofom e wa konfom e wa malamu e wa limanfom cheche ne mampam the same crocodile ni nyina futu fly ye nyina ya sei ablabo ya ye bo ya de nyame som ene esom awudo nyina aye sika penko a o man ni nyina aye sika penko a
Hey, what the court, what the kwa himfie, what the kwa busumfie, what the kwa masalachi, what the kwa baby a, who scar, any buo, who scar, your bojo so, who scar, your bo kukuba, who scar, when you yamko, who scar, your tonyo flower, who scar, any wah, who scar, and a sabia musabia yado, yes, let you know. Now we hear Nidia, get away. Shame. Na memoye, o me antiase, men kan kwachiri, me seminuanom. Asudie da ho manipa wo me ka asema kire wo me nwama num nkire wo me ka Nyankopon asema kire wo se de Bible ne kuta mo no ka kire mo no o se maka de ya kire wo dasani na mom so de be ya adwuma wan kasa wasemo a bema asudie de nipa so me ka asema kire wo o te se de ne asama ado onipa bia wo bewu a bone ya wadie papa wa ye wabra ba wabo say papa say bone eyi kire wo te se video enu ti na obi bewu a na no akatum Sam na no nya akobeka de ohu nani so nanso nano na ayedai akatum to obi bewu a ukoto se oda ho abo se wosu obu na obo ne nsa no nano na ayedai akatum fi se ya bie nani ayi bone papa ekwan ni ablabo obebo ye nyina a kire no enti ne bone a wodi ye no ye man answer ni wi a kire be bia okọ so okọ face kwakwa moche ana se okọ ye nananom kronkron nchen akọ home emu mienu enti se kwan no enya kwan papa abo se oti ni suo crack. Minua, nyame mwaye. Ontwe free bonim. Omi antiase. Yenka tete atempo no. Ne ehunu se wiase. He, se wusi abrosai to aso wa ha. Edai ba ko na bedamu. Edai ba ko no mpo no. Eya anamo baabi fia mpo no. Eya anamo nsiampa. Anamo nsiampa no mpo na woda so no. Woda baabi fia te se ekura a wo hyepa no wa hamu. Fia na oda enti we kire se onipa ede na agina asase so uka bi bom tibi firim epe emuaye no ansa no a na wodwene ho pa trase din krogin a na ho se wiase kra wiase e ba ye be ye ede be ede na ye be ye yempa yenim nsanom yenim wi nom yenim sigaleti nom yenko disco da yenko dance dampo yenim awuhu bla bia ne ade bia nipa efi se wo ya emena nigye ene ade bia emfata wo mimpo ya bra bom mpo no yempo kura de wo tenase a ewiase abaye no kura no mfaso bia ni so na wanhwe ye kura be kasete Nyankopon fi se ewiase ne de we dance a wonko bi disco a wonko bi ema so a ompema obepa oba opena kwadi ntu nya kwadi from bla bia no a wo mu a wo ye bie onom nsa onum wi onum sigalete koke nkrofo koke wunum bi tramo ya omonuma ohunu nipa yese na nipa ni aye onim se ntate yi wunim ye nese wodwene ho se de kwabra kese medwene ho awiemfo ba ohia ni moblowa na medwene ho a na adwene ho din a ade a wo sori a wo be ya ne se aduane kakra bi abedi ni nsu abedi maduane mpo minya kwa mpo nidi akonkyera hye be ma na adwene we hu a ewiase mbe ye dai onipa abrabo nipa abrabo enu ntina hunu nipa mobo ewiemfo ba medwene me ho de nyame aye me no mani so hwe obi nyame aye komfo bi ka kire me se na kese pa de wo de bia wonam ho anu ansa wo hye batakari na wo jala bia o mpe wo ho na se me na mete se wo a enka bayire pa ena me so me ka kire ne se wontimi so nya se me da na se wo so te se me anka sa amre bia anka wo efi se hwinhwima de ekosorosoro enflama pa de a wanya enflama de hu pa de a ehwere no wa hu na gine woda se ni tirimu ono te se me no kuta tumi te se me a enka bayire pa na so samle so onim se ka samle wo wu memi wu da I like it me kwabla kese wote se bibia tomi a menya boni ntia me nuo menya obi boni wo onyankopon pe ene be ye ho de nyame beka ene e nokre enya de nipa beka nyame nhira mo oma mo ntiase onyim mfiri musuom onyim mfiri asamu onyim mfiri adumu na sabe emfam mura adumu na nka be ye de be ye nwanwa se woda sani nim se wo bayi ni kurunie oye walefo obedada no one ne beda sabe obefa no sabe obedi no obi yire wansuro na se wo yire obi kofa no a ebe ye ode unsuro ade a wunim de wunim obeso oba bi pe okunu onka no kra nkyerɛw na be wi ache na huna eyamfom so eno nye bone ya opa ya obone ene onfom so de obi aye bi o te se de betima to obi ene wa wanya mfom so na mo meme de bone de menye bone kanipi
Enfom so de betima ba. Efisa ade bi wo mpa wo ya wadwene bezusu say papa enso na ye bone. Na mom say ni da ho bone de. Me ene nton kwanta amapaye. Efisa me mfa me nsa enko wo obi ani kosua so na be ka kire say kafra na ma say wani awie. Sie di eja ehyew na be ye wo yade a ada na de kosua obi. Na me mani panti ase. Ene me de besia. Me nuanom a busum bia mfa mu a se wakoji waduro na de ye adwuma mpa fa no kra kwan so ate. Na so fa no kra kwan so a odoma nko be so ma aduro na wakoje no ebeduru baabi no obeye nipa me mpere wo ho e na ada nipa se me ye komfo me ye sofo me ye balam me ye dunsini me ye kremoni me ye limam enti no esa me daka mu o se me sidai ma mansa bo me kukuruba onyam ko pon fa ma wa be ma mpere wo ho ate na bi nyame yashira no no ye mo ne dua aduane a ya akyekede dia no se wakana ma tu hum nika na wasa ho nyame nhira mo oma mo ntiase oma mo odo mapa na monka tete atempo no me da se bye bye.